Abusuafo Mmakwaba Ebed Masa TV eso enipa bewu na ne din pro na efiri okrati asefo Daddy Lumba the legendary wato enwom achepa eyie mfinhia bebree achi afi hankon ni mu no de nwom to eba Ghana maimu ema ne hyetieye ewo nkofo aman so enyina me no kasai obo nwom enya albums makomako 30 ama Nyankopon ato ne nsa afre no na num ho na yetise watom na yepem ko yepem ba no ne na abewa yi pomako mu edi na wotweda no ehihye so ewo nkraboponi mantam mu enu nti atisa me no kwakum ne mapamfo menya abrante pagina camera na chi yed Masa TV edi afiri asante mantam mu edi abepie mu ewo nkraboponi mantam mu ya edi dwumadie ebremo ahanom na we ye live akopim se nwumre ebeso no na chese de bekoso ahanom bia no yatumi nso so ede abrewo nim se location no na nka Legon Sports Stadium but actually na chese homo wa fahye ya na nanom ayo ga asase so edi enti no na wa brother do yo ma wo mo sesa babia ye na wotweda na manei ahanom na yedi na wotweda no meche Independence Square ye won kran ha ya na yedi na wotweda no enu nti medu bepie mo hanom dia na Daddy Lumba na enei ebepie mo hanom na ye baaye no abusua ma yenya ne ntiesa no pa no nkono na wo be hyase na nso beduru hanom kwa ansa na no nsia bo wo behwe nipa abodompem hanom a na kyerese enipa ya ade a osayeye na enipa eye bisuso a na ye kan no a na edise ye kan no enu nti Daddy Lumba enenei ya ba ye de na wotweda die no ehihye so efinhia ya ohye nwum to ase na ye de ebro no onim se September 29 ya nso so na kyerese bibia ekoso ewo ne birthday no ebekoso na kyerese 29 September ya yebewuram ya nso so ne birthday ya rehosempa enso so nsuta mampon asante mantemu na Daddy na furuma enso so ehye ni nyina nkamfo ano obeye Ghana dia isanse Ghana nyina so ne mu de ne ye bi pa enti yedi na wotweda no ewo nkran ya na edi se yedi na wotweda no nkran enipa twetwewuro apepia nkoma atitiw ne anintini ene nei omoba ama yedi na wotweda no ama na ye the fans so wa hanom clubs ahodo enu bibia wo mu se nei omeka bom na yedi Daddy Lumba na wotweda ebe hyase na matiesim na atwetwe enkomo na hu se nwraba fefefe bi wo mo ahyehye Daddy Lumba t-shirt a ene wo mo de atoso pa ema be de papa bi me no mo be ebedi enkomo yedi se kutu se bam no fi kuma se so aba na kyese saa na etie enti minu ama no ombebo apinime na yatwetwe enkomo kakra na omo nante se minim se na wotweda na so ede na omo ewo eka isan se sebi wo hwe t-shirt e wo hanom a menyini se Daddy Lumba na busuafo no wo mu nyina den na be ma obi afiri kumase ene mantama hodo be pie mo hanom asan ti sika twa t-shirt se ye ba na ye bedi na wotweda minu aba mo kwaba Yeja. na ho yedi Na mi adom na oso e. Yakopon adom Pador ma odin de se dan ho di che ni be be free by Okay, mpacho me de akosua V8. okay Me kase free house of Daddy Lumba fan club. yeah wo fine Ye wa Accra, ebi so wo Kumasi, ebi wo ba bia, brochire ba bia. okay how known and munim Daddy Lumba for how many years in Okay. and the cool so bad brebe Okay. Ye name Daddy Lumba no. Almost about me find it say 10 years ni. Ye wo yatini ko no so be 10 years ni. So it's all about Daddy Lumba fan club. your clubs ni bi won mo a wo mo ankasa ate Daddy nya we aye odo no mo de te mo de na ye no bi anase Daddy enim mo ya mo share no personal Patra ye share ne personal da Emma ye see hospital e wa Asante Mampong ya say si maternity blog e wo Asaman Kese anka ye ne Daddy na ekobie e next month ya on his birthday 29 September ya nti aniso di hu ya na campus e be na Daddy wo ho anya amemu say na musi feeling it say asem de atoye nipa ye nya ne easy because ekuo ne de said de ne ye dokuo no because of ye papa enti no ba ye papa atochima yi de ye gidi say still na ye be maintain ekuo no because he is a legend. I think say hapa na ekuo no head no etiri ne wo na wotweda yedi ne hade ama mo eye be kokuma ase mo ye okay
me patcho aye okay pa because ya papa de baby a ye besie ni bia no yeta echi yeta ebusuafo no so echi pa. Okay. And na yɛbɛduru hanom wɔne efiri akyirikyiri ba ɛne mu kuoma no. Den na wɔka kyerɛ wɔn. Ye de meka ne say obia nhye de ye nia ye nhye den na ye mo ye ho ban because eye nipadom mu ne yaba ne ye be make sure say ye mfum obi de ye se ye bia na ye bedi so ne ye ne pepepe ama bibia kwa asomdwe mu. Okay. Menim sɛ nkɔ anim kakra. Mo expectations sɛ na mo spɛ sɛ mo hu na awɔtwe da no. Saa na mo hu ni. Me patcho ai because ye hu say ne pictures wo bo ha the group members, the decorations no so there is on point because your daddy there, he's always on point. Okay. Then na den na expecting free mo hɔ. Okay, and then no ye betai ebusuafo n'echi. Okay. Ɛna nneɛma bi so wɔ hɔ a ye represent it as Daddy Lumba. Okay. That House of DL fan club. Okay. Yɛda ase paa. Me nua ba de kakra bɛto so ana. Ɛno ano aka no. Yo, yɛ na yɛda ama ase paa. Okay. Enti abusuafo House of DL, Daddy Lumba na Pamfo ɛna yɛne wɔn atwetwe nkɔmɔ no. Wɔn ɛyɛ ekuo ɛwɔ wɔn tema Daddy Lumba. Wɔn kyerɛ sɛ wɔn kura mpo asi hospital ɛwɔ ne kurom Mampɔn Suta ɛde ato na nka 29 September yi a ɛyɛ ne birthday yi. Nka wɔbɛhwɛ na nka wɔn ɛde ato no na wɔbea no kamakama. Nanso Fofia Ntoata na wadware aba mo ntumi ama so saa amfa ama wɔn. Nanso so wɔn bɛyɛ ndɛ kɛmo daake na ɔsese tie bia abasa nti wɔn gu so agyina wɔn mu die mu sɛ wɔn ɛhwɛ na wɔn abie ano ɛbrɛ pɛm no sɛde tie bia ɔhɔ oni hɔ no mu wɔn abie de ahyɛ ne din animuonyam esan sɛ nipa bɛwuo na ne din mporɔ na efiri ɔteasefoɔ nti abusua ha ɛna woba pie mu wɔ hanom deɛ entrance no ɛna ɛwɔ hɔnom na ha na obiara bɛduru a ɔbɛfam na wɔde awura mu akɔkyerɛ abusuafoɔ akɔma mo daake na deɛ ɔwɔ no nso so ɔde ama abusuafoɔ nti abɔntene ha ɛna ɛwɔ hanom no wohwɛ abɔnten hɔnom a view no ɛna w'ani gu so a wohwɛ no saa ɛna ɛte ha nti grounds no ani ɛbrɛ no nhyɛ da nkɔɔ saa nti manyamanya no nya mmaeɛ menim sɛ berɛ pa mu no ɛbɛba nti saa berɛ yi a ha nyɛ manyamanya no yɛde mu fam kakra na yɛtumi yɛde mu afam ama mahu sɛdeɛ ha ama ne bɔ nso so ɛsi ɛteɛ wɔn de nhyehyɛeɛ nso so agu akwan mu kama ahyɛ sanasa akwankyerɛfoɔ mo ɛhwɛ ama biribiara kɔ so wɔn ɛwɔ hanom a wɔn ɛhwɛ baabi a obiara ntena abusua ɛma aban mu asomfo kyerɛ sɛ obi biara ɛkyerɛ sɛ sei na wɔn ayɛ ha nhyehyɛeɛ no so ɛde afa ae nti nnwonkurokuo ahodoɔ wɔ ha dɔ yɛbɔ agye nnwonkuro na pɔ so hema ɔwɔ hanom saa nso so ɛna maame akɔso asɛwa ne n'abusua ɔno nso so ɛwɔ ha ɔdɔbroni ne n'abusua kyerɛ sɛ akunafoɔ no wɔn akyɛm kama asa atena abɛn a ɛfɛ yie paa na kyerɛ sɛ biribiara tumi akɔ so nti sɛ no deɛ broni si demarcation yɛakyekyɛ obiara baabi a wɔntena nti woba a ɛnyɛ den koraa mfa ma wo wɔn akyekyɛ ɛna space ɛwɔ tent biara so dɔɔso paa tent baako koraa fa 50 a tent no so yɛ 22 na ɛtoatoa so nti obiara nipa no 100 deɛ megye di sɛ nipa ɛbɛtumi akɔ ha na wofiri hɔnom a na kyerɛ sɛ waba Darren abusua wowia no abɛkoɔ no abusua no ankasɛ kɔɔ simpia asan nananom na waba ɔmo nso so ɛhɔnom ɔmo ɛna birikyie kɛseɛ abo a ɛsi hɔnom ɛna nso no car bank wɔmo ɛna ɛhwɛ ɛma nne yi wagyegye nsoabɔdeɛ no ɛde ama yɛn nti saa ɛna abusua ɛteɛ live band no ɛne ɛwɔ ha wɔn ahyehyɛ no kufuu adwomtofoɔ kuku dan bɛba abɛboa ama ayɛ fɛfɛɛfɛ na kyerɛ sɛ biribiara akɔ so kama nti nipa na ahyɛ ase a wɔn wurawura mu no fansifoɔ abusuafoɔ adɔfoɔ aban mu asomfo ankorankorɛ sɛbi atotobotomfoɔ nyinaa ɛnɛ yi yɛn wɔn nyinaa akɔ aba ɛba Daddy Lumba na wɔtwe dadie ase makramo ɔse wakra yɛn ɔne yɛdi nkrakyɛ afei ɛna berɛ no aso yɛ a wato no kɔn afiri mu a wɔkɔ nti sei na ha ama ne bɔ esi ɛteɛ nti wohwɛ live no so a
yɛbɛpie ha no sei ɛna ha ama ne bɔ esi ɛteɛ. Yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Yɛbɛkɔ so a na atwetwe nkɔmmɔ na yɛne nnipa a aba bi adi nkɔmmɔ de afa ɛnɛ dwumadie yi nso so ho. Saa. Ahaa. Nti wɔn a na egu so na wɔn atwetwe nkɔmmɔ. Media station, right?
Yɛgu so a ne fans bi ɛretwetwe nkɔmmɔ. Mira, yɛma yɛn nyinaa yɛn ho yɛ akɔ ne hyɛde. Major Sminia, Na mpom te sɛ a Janadumti, and Kawaho. deɛ di kan yɛate sɛ dade bɔ nnwom de ma ne yere akɔ so a, na dodoɔ no ara adwene nya mmaa so. Ɛna ɛm sɛ deɛ yɛtaa to a yɛkɔ mama yɛn no nso so nti mu nsɛm no yɛ den paa. Boa yɛn. Oh, Emonia, when okay, and you back one, me, Mrs. say, or Toya, and now or addressing a way Akosia say, wa Abraotias before or be connect and say, I say, Andra, best and no me, no. And na crocrochi me, mammy, then no. Minyanda jie, drinking my brabum. Order Kosia sewa, emunsem mawasi gumio. Monko shese obi banono. Weja nenijie, enini bibia. Ego. Senya nani si kume mao. Edin sewa yodo. Udonti o nyami shrao. Unshrao. Noba ben nebeye. Seni krumbe daman saidia. Debia no ni nam krofo aman so. I want him powerful so. Sawe mafiwo. Enti sadi anchimia. Mantunyum ya anchroda. Obeje ni hu edini ai. Enti pae sadi anchimia. Mantunyum ya anchroda. Odo beji medini o. Miriasio nyina eno. Miriasi nyina eno. Sewe mafiwo. Enti sadi anchemia. Mantunyum ya anchroda. Obeje ni uhedinia. Mashrin krofo bebre amenti mi anchre wono. Senya na misifa do wono. Oye me last chance. Enti wasoro nkyɛn mi ntakre. Na mi fa ntu nkosi mi dɔnkyɛn. But I mean, kwajo. A lot ɛna ebenya a ɔsɛ wɔntumi ankyerɛ wɔnya brankyerɛ no dɔ nkyerɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn ɛwɔ kuro nti wei ne opportunity ɔde ɛkyerɛ ɔdɔ. Ne dɔ sɛ ɔdɔ no and it's means that many kura tata ni so ɛnyɔm no ɛyɛ ɔdɔ nwom but me bɔ ɛwɔ dan mi kura me re etimi hɔ because there are people that are playing a very vital role in our lives. Exactly. But yeah now yɛnya kwanya ɛnkyerɛ wɔn sɛnea nea wɔn yɛ ma yɛn no yɛni so. Okay. Nti afei sɛ nipa no bɛwu akɔ awie na afei wowɔhye sɛ ɛdeɛn na nka mɛyɛ. Nti ɛnɛ sɛ wobɛhu ayie ase nkurɔfoɔ bɛpɛ sɛ wɔn bɛyɛ biribiara ma nipa ehunu sɛ wɔn do lumba but where is the lumba himself? Wawu kɔ ɔnhu hwee. Nti this is the time a yɛate ase yɛwɔ opportunity obi biara wosusu sɛ wodɔ no wɔ n'akoma mu wayɛ biribi ɛde ama w'ani asɔ no you have to show it because opportunity comes at once probably not twice. Okay, mukuo ne de sɛ A die-hard fan club of that Lumba. Then your first fan club I yet. Into all the other fan clubs Nina was emerged out of our group. wow ɛna much paa. Yeah. Then your PSC, you know. Fan club would be a we are say that the Lumba fan club, young and your PSC. Into your name Deans was your granny Hannah no celebrating the first birthday. Okay. Yeah, Hannah Pabi go no. As if you say you won no, indeed the birthday. Yan your Hannah Tete na say. You don't know. Yeah, you know, you know. 29 September ebe nanka mo besan ade ahyehyɛ so ana. Anka be no 61st birthday, but Fofia and Twata manenjari abam. But whatever it is, ne baby be at the akaino. I don't think the Lumba ebewu Abraham yetiasi and ekuo ne wo will continue to celebrate his legacy. Yeah, so eternity. Yes. Okay, so and more expectations here there.
Oh, deal. What we nya kwenya and any share be out very calm on penny wasm. So we are praying. Say people will come in their numbers and support the 1 week observation. I think so your bumpire say enko wie no na ayasum dwe ene enkonimdi a yem pese ye bete asemboni bia. And that is one expectations are any edaso. Okay. Mote that the one. Send a cool no Jane. As a matter of fact, me sorry that very Saturday, I think 26th July, Okay. I am at 4 a.m. Actually, that was the time I am tired. Me nana do until 4 a.m. okon. But me call Facebook, me say me call Facebook ahwe ansa na ma. Me do na me hu say nkrofo bi de ni picture atotototo. So I want me friend yen founder. Na mbisa say I am seeing something and I am feeling kind of breezy be a many engine. What is going on? Honestly, me ntwe obefrɛ me. Nti o cars and in fact me rehoy because a normal thing I am Crawford tie. Otherwise, Lumba was so better not yes. But wait, dear, me I'm going this MP A plus. The page is not the picture. I don't want to so one cash. No, this is heavy, and of late it's not another home fan. International those things na you know. Yes, in Jampa on check and I'm about to your page and say news should be. I drop it. It's very heavy, but we should have a great heart to receive the news. Intinema, that was when I feel and the pictures I started popping up on social media. But it wasn't easy for us. Yeah, you be swing. Media me swing pa me swing. I me fear almost besides say assemble namsi dear to people who don't know say me no that connection I me done to that extent no, and they were wondering because me yourself I'm a founder and a leader of a ministry. I was in some yeah. Now Crawford name say Lumba me done sa. Nti na omu bisa say dey na cause na me say Lumba wu. No mu bisa sa aden na wu a me taking this and I'm say yeah. Me nim ni anenyom e dey ayama me. So on social media I wrote say your music was an institution to me and your lyrics is a complete education to me. Misua niema bebre efri Lumba nyom nti ene kasa ya megyina me no kasa bebre no ye Lumba ensem bi a wode eye nwom na ahye me nkunan se wo tie sa nwom we ene da so ho me bia baabi o ka se emose wo pensu dodo na so ye duane po ani a enya de ebeye yie tie mre no nso ya yankoe da sibre. So these are some of the key words that I picked from Daddy Lumba's songs. And I made share me home crown wa brabum. Me papa we na me there 4 years. Me ne papa bi antrada but Lumba nyoma dawroma. Me nya case in police station that me inquire him fear that I make sure say I do the right thing at the right time due to nyoma bi tie free that Lumba akache ti ashemende. Emu bebre tie that the Lumba nyom, but na lyrics na difficult for them to sing along with the song no. Then utumi na makoma sa. Actually, men can say nyamedom eka ho. Okay. Me my bomb de mitimi tro nwom ni bi. Nti ma tro tro bi ato a me pese. Yeah. And o pese there be me share me first time I share no was 2008. That was when I year nyom ema NPP for no. Nti me ko NPP party office na me ko share no once. And then the second time your birthday no. Yeah. But o pese utie Lumba nyom na wo che west no. I was say utie no repeatedly. Okay. And young back, there's about here na metimi ato from A to Z. Metie etie I've become familiar with the lyrics. Okay. Yeah. Inti se wentia ana that Lumba your badwemba. Inti last no can say de bia opensem a ode be ya nwom a ebe ma nipa bi adwene akọ akira ansa na wate ensem na se. Nti oye twi ni oya santini o ka santi twi se na ye nyina ye kan ya balumba west bi ode be ya nwom no you could see say as an asante no e dance efri ye ndie no ho ya epi ni de muodu ozi oprohima ohunso dum odoto osi kroma na emani age eba sanso na memma bi atwa wani monyam ti fa odo yi achia kwadwo ya no osiriku ya no It was a volunteer that had fans mpanyinfo bi na no matwetwe enkomo no. Ni nyina that the Lumba. Na what you did no. And the other people no. Mira, that's an over. Okay, nti ebusuafo
na wɔtwe da no ɛna yɛne adɔfoɔ bi adi kan atwetwe nkɔ